so ahom pem. Ye nananom insamanfo edamuni na se anopei mode ye nkwa ache ye amateche mada so da obi na moja eda so edi emu afosane a enye nipa nyina na enya ne se de ye enya ne a enye ye papa ye enye ye adetrene enye osompa bi a ye som wonti na wode ye nkwa ache ye ne mum madoye ene umobruhu ene se de ye wasem ebeko wiase afone nyinara na nipa ehunu ne eye ene ne enye inti ene ye de yeda so etinkwamu jadi apokwa me oboro ade tete oduma nkoma yeda wase papa ane anopei ye bechia ye maame yade kro a obo ayen ama yeso ya bencheye ane nana hema ane nana agrada one ukunu Mr. Odro Granting ane anopei baby amu bia ye chia mpapa ne ye chia ye nua panyi ane nana iyaw a ote infidie n'echi anopei ane ono ne ye director nana yaw ye chia papa se anopei nso yasan ehyem se efie ba ko nipa ane baby apabro bia ye nso ye be chia Eugene nso ye be chia anopei techrama da so da bodwe na moja da so die mu afosane a na ye we etitire bi wo oman mu a ese se ye chia won se de tie biara ye de anidie ema de anidie se no nkran hene ye chia papa ena otumfuo osetutu a otoso mienu a otisika gwa kokko ane nana ye chia papa se oguso ede amane ene amamre enura akwaside na adaje eni ofie ho nana woni wasuma nkwa ahene ene ompanyimfo nyina babiamuwo bia ye chiamo ne ya chia ane apostle Joseph a enche na obeye ne yichire no ewo awoshi ane apostle Safo kantanka babia wo bia ye chia woni odwuma yefo ene waboafo ene wasafo emanyinara ane apostle babia wo bia ye chia papa ye chia ne ye chia ane Mr. Yan Mr. Bauer Techima ene ye chia ane mekasa mebubomudi makoma adaje kura be boyen na ma chia so gbagiri ona o se na otwe biara na otwe bia o obemaye sidi makoma apem tetede no ana wo de ba enemafo ni de no a o meka cho se 100 Ghana 100 Ghana bosumi bia ane anopei ye chiawo babia owo bia so gbagiri owo enfampo wasa amenfi is ane nana babia owo bia ye chia nana agrada ewo sa sister maame no kra your friends and kra o maame na owo yi no na vrungo antimansa ane babia owo bia anope ye chia na machia wo yenu ane baby owo bia ye chia papa okay Kobnopoku kumase Kobnopoku baby owo bia be chia papa me tonka anopa ewia anopa enumre sa de enkra de moto gbega nyina o ka kire me ane me do mase bebre ye ba ne sei no na me chia ma de kro na na he ma ajaba ane ono so oyo hema old former President Kufuor ne wafa ase nanama jaba babia wo bia me chia pop sa apre me nim se wa sore ati Facebook mo de ya o toto eniama nana me chia papa o amanfo ntia ase bete de ama on bete ase yo yemra de sei togbega anopei twedi opokwa me de yenkwa ache e de ntini ye wa ha ye sei obi odi bro nya bia wa ye chiwade e ye musuo se nipa no obedi bro nya
efise eyo broni na enya eno na papa bi afra me ka kire say osankani ne wo ka no eye no kure ebra abrofo baaye no on besue wo fantimam empona no almina enum ne keka ho ke post no ne keka ho enti se edu saa edai a edu saa bre a omututu rocket no ne etuo no ne ade ne saa etuko wiem na fantifo ne bisa abazini na yakade obronina no na adane bronya anka babia ugo biara awode saa eyitu wosem we ema ame no me chia me odino ayira me kakra eti menim say me ken unim ho saa bre wasore uti ho de dada an me da wase okay me kan Isaiah 62 verse no ma Zion da chen enimu Africa da chen enimu nyam to buga yes say in sorry no efrase egu America yeah efrase egu Europe egu master said the tibiara enam ya prophet somebody Christosum no started wo Europe on say said the yenua be ma ne kan ye no started wo Jerusalem started wo Israel no na eye ebusua ekofa ba Rome no ene be dane asore free as Rome na ba Britain ne US no ene be dane politics ene free politics na omudi be wura Gold Coast ape ene be dane business eti asofo no ekuku damfo no business na omoye brapanyi awde saa yi tu wose we ma ye osuso ye da wase pa na ebibiman Africa da chie ni onyam nti ye nye kom osi Zion nti ye man Gold Coast we nti mire muama no ye moya no efise ebra amamre ebra amane ebra atomrede etwegu wo Gold Coast ha no na Gold Coast o my way akaman way na eye from inkwala ebu ade yinsan yigu oni ho improwa yinsan ni ho eniema bebre eni o man mu abrofo na nkasa edi adanse se o my way na eti ho jo ko si se Christosum ba ya ode mpapa mu ebeto ena na eja se one time we eja no one time ona untumi nya lesuye ni pacho bebre tie ye yi papa osenkani ya African Revival Judah of ya ebusuan panyin ye ebusuan na ye bo ewo Etiko Junction ho enti pacho bebre o pese ebusuan no obeka ho a ane enuanom a waka kire ye se mu wo enuanom be ye 20 30 40 50 edua ko 70 no ane sabri kra 74 de nya bi aka ho yedamase papa yedi omudi ombronya ni wie pepepa ye be start abamonchen imako na ya be hye eniema na modware na esubo na anu no ye fa mu nko nsu mu nko bomo su na obi akowu ahye ye dabi ye do gira kukuo no so ane papa osise osi Zion nti Gold Coast nti mire muama no ye muaya no na Jerusalem nti na Ghana ye man we nti mire nye kom edi be kwa akosi se tiri ni be pie the train no e be pie se de adeche efan to be me pa cho bebre ye yi mpa ye kakra bi nti 1 Samuel 7 verse number 5 osina Samuel kan say de munhia Israel nyina yenhia Gold Coast fo nyina embra Mispa na mimmo Erade mpa ye na ye be yi Erade mpa ye amamu na obehia wo Mispa na ombehia wo Mispa na wosansuo na osansuo ehwiegu Erade enim praise yeah hallelujah mpacho ye mra ne say mpacho maminsuo kakra na yemfa enhwemu Erade enim na yemfa insa no so empe ne so mpacho eye twede apokwa me oboroborobo ade a obo soro ni asase ya nsuo mpacho yenko Numbers 28 verse number
7. Numbers chapter 28. Can 7 pe ose. Ose na hwiesa. Na hwiesa Susutoa bupen na emu baako. Susutoa ebupen na emu baako. Enka ogwama baako. Enka ogwa baako. Kronkron bia ho. Kronkron bia ye. Na hwiensa. Na ye hwiensa. Wo hwie no ma Ewurade. Ye hwie no ma Ewurade. Enti shame na ye hwie ma Ewurade. Ni ye nkoye ni. Okay. Ago. Amen. Ago. Amen. Ago. Amen. Twedi apoko amensan o. Asase ya ensan. Yeah. Ehum ni aham ensan. Yeah. Efie pie besinko atoye ensan. Yeah. Efie tifu besinko anafo ensan. Epokase ensan. Frau ensan. Yeah. Densu ensan. Yeah. Ankobra ensan o. Yeah. Bosontwe ensan. Yeah. Bosompem ensan. Yeah. Bubi ensan. Yeah. Kole ensan. Ensakina ensan. Yeah. Ahumma biasam yensan ensan. Ahumma biosonson mu nyina mu meje ensan no. Eye bibi ane. Monana kan so ya na ye frefre mo te se de nyankoton frefre nsuo anopetututu. Ane. Se mu meje ensan no na mu meje ye chiechi girapa. Ye man kwan so o. Yeah. Ahum abiasam yensan ahumma biosonson. Konfo anoche. Safu kantanka kotoko. Munsani Yeah. Ya santua ensan. Yeah. Chiribo akobia ensan o. Yeah. Tete kwashi ensan. Yeah. Ni takite wia ensan. Yeah. Ahum a mu tie ye nyinara mu nyinara mu meje ensan no. Yeah. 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 Ye ma me mu fie ye papa mu fie ensan manfo mu so mu meje. Yeah. Na mu megina ebusua ye tie chigina pa. Ye bisa ya se enkasa ye ho. Ane. Ye ma mpanyi enkwaso. Yeah. Ya hemfu nyina nkwaso. Yeah. Emrantie ni maba wa nkwaso. Yeah. Enanum ni ajanum nkwaso o. Yeah. Ane kwasi broni kwasi kokko bronya na eba no edu afene ewieye se ye se de kwasi broni ehhehye ye na akwanhia owuo atofuwo enioma basa ebra ye hu se we ye kwasi kokko amamre we ye kwasi kokko atromade oye ade hwie moja eguo no nananum mumaje nsanum Yeah. na niye be ye san musuo yare dompetu wo sintibia to aniguase mumasiko tie mumpenguma ye Yeah. akane obi bawu ebibima mu a anya abrowa na ya kokora ye sram munsore mumma ne so na mubegina mumma ye chi mubegina emrantie ne mabawa na chi na atofuwo basa esan emrantie ne mabawa no mumpenguma ye ansa na ye be hu so obi ewu no na eye akokora ana abrowa yesra mumma yemfu jun fite na yemfa yesi aduasam bienu emekire mu ewa asamado ane yenua panyi yenua kuma shataware asofo na asan hye nkom se oduntuni bi san ba bewu da bi o omse 24 da bi nananum safu kantanka kotoko safu kantanka una oya akane nyamia ya nananum de udi okun a omudi nkunim enti mobai munanan munsore na monye no mumfa na nya hanam ama asofo atrofo no edifo atrofo no wenku ade yensusu ye yi mpaye awo mumudin mu efuse mudie ye nim kokon a ye ni nkukuo dabi say ye baji ye nua ba mai na ye besre ade ama ne yi mpaye ade ama ye nua ba mai ne titiri onu na ne nam eho jaso onu na asem eho ejaso o munye na munsi na chikwan na mummie na nim kwan man na say 24 twam na afi ekwe ewieye sede akwasibro ni hihye ye no na shatawale etiasia na ya boa no na ya kwhye aso na cha omanyaba obusuafo empe gokosie amampanyefo emrantie binum ayedi wadi bia bi na omudi kokos ka basabasa omudi oye sika basabasa omudi oman sika basabasa die omu kontrol ma emo wanti so ane ye yire won edam kokram etwere ena kwata
obi on pa o man yie de otwe ni mutanya momfra no wanse do na omra mayi na no enkyere mo twa omanya ba yaw pia mo wanu yaw ebusuan frɛ yie mra ebusuan frɛ yie mra ebusuan frɛ yie mra ye damase papa tobuga papa ye hu bosun ye dikan bosun ye tosom ye no bosun ye tosom ye nsa be si bosun ye toso insia na oja tro bible no ma ye say 25th December Jesus Christ na woda ye be sua enima bi na director eneno say saman na wa sorry afi saman do no wa betena na bible no no say o say are you ready iti yenhwe osaman ya onti niam bi ase onti niam bi ase na wa sorry abetena na bible no o pense mu say na eyi fan kura ene ya chro Christmas ya chro the birth of Jesus Christ is Christmas. Year 25th. Year 25th December. There be someone no me yafe papa. Someone no me yafe out in the table. No need. Someone. I say still trying to find the part in this Bible. Yeah. That says Jesus was born on December 25th. Me bacho. Still trying to find a part in this Bible that says born whom modern do Revelation won't come from Genesis do Revelation. So still trying to find a part in this Bible that says Jesus was born on December 25th. And he found and ya tro e Bible no mu a saman po asore ete ne Bible hu hwehwe ba bia ya tro say Jesus Christ na woda 25th December. Na ba bia bro nya fia e ba oman mu no enkosi se na otwi we beko na wie ya na ya de abakosem ya de history ya de babia bronya efi baaye e de awono ama wankasa se wo se wasoye din na bronya we obedidi a na tufuantie ene owon ne tiko apo me ba cho iti yemra na yanhwe Bible no bosumia etoso enson ewo me pa cho Nehemiah and 1 Kings 8 verse number 2, 1 Kings 6 verse number 38. 1 Kings chapter 8. Me no be me ensabi e won na me pa mo cho. Monka won say African revival you da ofia. Ijumadi a ye de bra no ya to din say bie wa adwini mu. Saman po asori o. Ati ne Bible na kanto watiase otiasefo. Ni ye kan nti maame me nua bema me nua ba umfa nkwa adwindwin mu na umbisa won se na den na ebedubru nyanko nipa wusa ebedubru nyanko akwanhia sa ebedubru nyanko owu basa atofu wo ka akwanhia na yanya kuran ye dia kohyese Shatawari nso Ebablu last year and Ebony this year and Ebony February yeah and Shatawari nso ye dia beto dwa say ono so obefru na bi adena bronya we adenti na nipa wu bronya it na sama na sorry a ote ne Bible no Papa was say eye 1 Kings yes I chapter 8 verse number 2. Osina Israel meremena ohini Solomon chen busumi etanim eya busumi etosunson etise ahinime
ana Kwesi Broni ebeto ne den ede ma ye wo memu saa hini mi ana Kwesi Broni ebeto no bosumi atosonson ye pamocho bebre ye bie wa adwene mu twe wa adwene besi so na bosumi edikan ewo Bible mu bosumi atosumi enu ewo Bible mu bosumi atosumi ensa ewo Bible mu bosumi atosumi nan ewo Bible mu bosumi atosumi ewo Bible mu bosumi atosumi insia ewo Bible mu bosumi atosonson say Luke 1 verse number 26 na ka che say bosumi atoso insia no enu na abofu gebe ebeyi Mary asutre se oba benyinsa no wawo eti bosumi etoso nsian yehu se enu na Kwesi Broni eto no June. Okay, bosumi edikan no eye April. Bosumi etoso mienu eye May. Bosumi etoso miensa eye June. Bosumi etoso enan bosumi April. April, May, June, July, August, September, October. Yeah, enuni ahineme. Ahineme. Bosumi atosonson ana Kwesi Broni abeto no de bade October. Ana enu no ebesan so ba sa ba na esusoso ni nyina ewo ne eka na ehefan ene ya chiro wo Bible mu se January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December ni nyina ye besua ba bia efi ya sa edino ye de ma bosome no na anwasem awum ne se sa bre bosome ne epie bosome ne epie ye afa na enya na makomakon be ye edu o se du baako nanso Kwesi Broni die no mu no na atu afa ho na obo se bosome ne mpie ye kura no ene date ya he ene 17 ene 17 ana ode toto ba bosome na epie ye no ho a ene no enko dabi saa bosome foforo no twedi apokwa me ede ma Israel force omuni wenum nyina no yesram wenum nyina ye nananum nim enti na oba anyima ye bisa ne se wonyima wiase ye bisa ne se onyem bosome sen bosome no ene ye de kan ina bosome na epie foforo a ewo ne ekan ye nuanum kremofo se obehwa omo asodan no osrane ene nsoma ene si asodan no apampam we bisa ye nuanum kremofo de enti kremofo edi bosom foforo ena Jewfo ana Israelfo omuti bosom foforo na wo wa sore na wo mu Christianity na wo mu mudi bosom foforo omunnim master mmayin sua de enti dwumadi we ya ye de bro no ya to din se bie wa adwene mu enti bosom ya to sonson ene ne bosom October ya pam chopa ene Kwesi Broni ye nananum etoto bosom ni din ansana Kwesi Broni ade ne de eba nananum mahemfuei mesram mun sorry o na mun sorry a mamun ko bua Bible debi o ko bua Bible say anana onimbra Bible de ba o man so wonim kura bua wa beti ho abakosem na ade nanana waji asori atan wani asesa ade ntina o ka chere say o ko asori na owu a sofo na emesi o ewo bra sofo nko ban mu ye ya mamre ye ya manie ye ya atomade e de amawa na sofo okoye den wo amamre fie posuro mesram na nanu mo nsore na bosom na mututu din no mumma yemfa emuaba na Kwesi ade etwam otumfo oseye tutu etna sikagwa kofi so etna manhia edi akwasi wei ani Kwesi ada etwatoɔ ɛwɔ afi ni nyinaa mu akwasi ɛwɔ ye friend say afinum emaako sɛ enkron na adena nananum
moatrase ma enwoma from ani amatrase ama kwasi broni ede na mamre ede ne politics fam no musa nananom mesramo papa osenkani yaw African Revival Youth of here eye sankofa abusua menimi ni otobega ye gina no papa so ye pa homa so enye ye num de ne mu ni yie mu sama na wasori a ote ne Bible ho a ose wahwehwem obo ne ho modern so be hu o Bible num se ehemfa na ya kyero afin kombre to yen ananse bronya ananse Christmas ena wasandi aba director metawase papa yambra 1 Kings chapter 6 verse number 30 saying Osina afia etosuduba ko busumi bull eni busumi etosunwotwe ani busumi etosu ahe enwotwe etise obubuo etise de bade obubuo ye nananom to saa busumwe efise saa brenum eno no omudi bu aburo saa brenum eno omudi titi wokoko saa brenum eno omudi boabo wono ba no eti omu fresh saa busumi no obubuo kwasi broni ba ya no beto saa bosome no de ba de November on say October November ye pamu cheu enye kwasi kokko na be kire ye se de ye kan ba akom mienu miensan kwasi broni ba ya ni ye kan ba akom mienu miensan de da ne ye ni se na ma akom so eye na otwe ana say na son ana da to so ngotwe no eye kwasi ada na nim deda na afi eba ne sein ana yamma kwasi kokko ede onu na mamre ode na trumade bi abedua Ghana ama sabri we masa sabri obroni ni ama ode aba rocket almost press almost che almost biscuit almost na ye tu eguso na ye to na ye bevie afashe ni nyina no na obroni enya sika ekoni kurom na ye man no edampai ya bra rocket no ne sa bro nya tuo ni ade ye bra no na afa no mo de ba mo asese kura de o ma sa danim ama sa rocket na yese enya no se o ma ye ama odi sha anwem na atokosoro po na ewosoro na epapai na sikafuo nimdifuo graduates professors doctors lawyers judges nyina atu egu sa bro nya iso na yedi tokweka sa sem we di etiase enye yi bra me tenase din a na me pesa me say enti enimdifuo wo yaman enti yeni Christmas history enti masa Methodist, Anglican, Roman, Presbyterian, ni mo ne yakika me pamcho enti mo nim se bra yaman akama we gokos wo ho na kwasi kokko baaye no ono di bronya e baaye na yefo ne ya tro se yenni bronya yefo ne ya tro se yenni the birth of Jesus Christ birthday na yenti to bega mpacho yenhwe sense subio mam na yenhwe bosumi atoso nkron na yenhwe kakra bi na owia no abasakaria 7:1 mpacho enoti yes sense subio 6:38 ya ose na afia etoso duba busumi bull eni busumi etoso nwotwe bull ne ye Hebrew kasa o man timi anye translation mpacho bosumi na etoso enwotwe no omo friend bull eni busumi etoso enwotwe etise obubuo mpacho anum ana kwasi broni ebeto no de bade November enti mpacho yenhwe bosumi etoso nkron na yembra ne Zachariah yes I chapter 7 yes I verse number 1 what say
Osi muadedie hu asembisa. Muadedie hu asembisa. Zechariah chapter 7 verse number 1. Osi na ohini Dario afi a etoso na enu. Afi ohini Dario afi etoso na enu. Erode asem Zechariah nchen. Twedi apokwame asem eba Zechariah nchen. Busumi a etoso nkron. Busumi etoso nkron. Eni Kislew. Eni busumi Kislew. Aye Hebrew kasa. Yeah. Amanya translation. Enna etise openima. Etise openima. Openima iti yenananu omuhwe season na no mudi atobo sum ni din inti December no afa na open no ye den ase inti no October November bosum ye toso nson eye October bosum ye toso nwotwe eye November and bosum ye toso nkunu eye debade according to the biblical me ya Ghana sofo Alma Bible school Alma bie sorry akese Alma chiro crossover jump over somersault over ana billboard akese esisi loro kwan ho omu nyina mra attend TV ni fantastic Amukoko asofo baje mese me ka kire wo mese bie wadwene mu afi wadie masa sakra wadwene enko ho ukọ wo mbe praw efise ade no eni Bible no na se wo de ba krampo a Bible no no ase bosumi atoso nkron eno ne de ba ye friend openima ye friend bisa asante hene bisa chebi amwetia osajifo oripeni me bacho kwa himfie no ko bisa no bisa wo busu panyi se bosom ben ene ye friend openima na ye mfamra brofu kasem ne ye onana owofa no aw nana no mesram me bunko todwe mesram se nana no mesram se mo mamani na ho na kwasikoko asisi ya che aden na mo yesa nana no bosumi atoso nkron ane de bade openima akwasi broni bato no de bade December ye pamucho aden enti yen transin ko si da ben na awude die krampo mpacho osenkafo mpacho fansasha osenkafo 7 verse number 1 owia Job 3 verse number 1 owia mpacho Jeremiah 15 verse number 10 owia Jeremiah 20 verse number 14 me wi say briwe ye betimi edia na omuka fa awoda ho osenkafo eye Ecclesiastes chapter 7 verse number 1 osi abrabopa ene entubuase abrabopa sese nipa bo ene entubuase sese yenya ko osi dimpa eye sene ngopa ya pamuchewo go kosuman akraman mumma yenye dimpa sense ye be den ye benya ye ho dimpa ye sene awonya na owuda medase Owuda eyesene awuda yesene de bade awuda me pa cho bebre awuda die is abomination me pa cho o say owuda eyesene awuda won obi a wawu a osu dabi nemo ye wo akwala to asase so a oye dan osu efiso ohwe condition a wa bem na eso osu wan su kura ya bune ma na ye dan esu efise wiase boni bi mu na waba Jesus Christ ya 25th December na se empo Mose December no krampo according to biblical calendar no according to Bible no ashenso de no bosumi atoso enkron any December entoso dumie no eja ne ya adoma ochina ye ba behwe bosumi atoso edu any bosumi atoso duba any bosumi atoso dumie no according to Bible na yankohwe me pacho me se me hia Ghana asofo
Hakura yanko ha yanko gyina Independence Square no mfom Bible akese King James version and New International Version American Standard King James Momfa nsia yen wo yenso ye de documents we ba ho ne ya be prove mom prove ba bia ya tro say 25th December Jesus Christ awoda na bro no kura tena se 33 years no 34 years no 33 and a half no baby odi na awoda Jesus Christ din na awoda mas ade na kura na mo pese mo tete yen no asankani yaw ani mini otobega yaba inframam ni abate na TV ni ye bie nuanu adwemu no ofo a ohwe me dako na no afa ofo asankani ni awokeka ni nyina de Yesu Kristo Jesus Christ ehu me mobo so mobo ohwe ade no me say akwana ya oyesa no sabre wa sorry on TV mo masa osan miamia ne fo no so obefre Fre. Enshirane onwo mote fawdifo etra bia no. Me pacho oti hobi. Togo na osese. Job. Yeah. Ana ninko osenkafo. Me pacho osenkafo. Owuda ye. Ose dimpa ayesine. Ayesine ampa. Na owuda ayesine awuda. Jesus Christ one. Ayefo no din awuda. Come and prove it. Papa, Yanko Job, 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 your kafa na would down was saying. Verse number 1. Or see Job abobo die. Job di abobo. Or see Yanchi. Job bien na no. Job bien na no. Na odume na woda. Odume di bade. Na woda. Oh, shawa woda. Adenti. Ena nipa ne ti ase no. We ni na woda. Na yefan kula no tro wo Bible no say e Christopher mo medi na woda ma no ni ni aye kan tu nti ase etu o mie o Bible no e te se so de osaman no afa ne Bible a o hwem no eti Bible na eta woda mu hwe wonfuturo onko asori kwesi ada wonkan entina obi ka chere se ma ye nya Bible we kenkan a maintenance me pa ta ona ato ma me ona auto Bible no ma me no waka chere se ma ona o chiro ye nto odwom anya open Africa na auto open lotto paper and auto and me pe se Bible we me di make points and makoto and me di make points na me pacho constitution ben na me fa emu aten constitution ben and na me fa nyi waten constitution ben and na opese me gina so enuma ben na opese me gina so na me di tufu wow book no wow book na o say eno ne chiro konkron no and na me chiro say 25th December anya den enim o just say but proof chira me o fa fon na frame na ka chira say 25th December e wo Exodus 1 verse number 11 na yenyina yankan na me kura me nya adwuma na me mra na me bedi wachi o hwe me bonzo ade aye ne ni abre ni boefu na pacho by force so chinchina ma o TV no and that masa yanko Job bie na no o na ye chiri no we ye chi Job bie na no odume na woda na Job wasi say na Job can say ma eda wo me ni nyira na eda na ye wo no wo mu no enye den he found the actual Bible mu say omudi won awoda me enu pe na pie wo Bible mu ohine Pharaoh and ohine Herod omudi won awoda kura ye kum nipa wase enti na say mu twa cake no mu a mo de sikan obi a obedi na woda papa bia no na obedi no say de tetefo no di no eno enti na sikan ani cake na wo twam no cake no eye tire no ana second no eya ni omudi kun osuboni Yohane no na eya sa Christmas tree and the Christmas star and the Christmas balls na ebobo Christmas tree no so ni nyina wo ne eya dey eka yeba odi ya what papa yemna say Jeremiah yes I
me twuma dwe be se niam bi so nia edifo akese no e kan fa abuda 15 verse number 10 20 verse number 14 verse number 10 no yes I odifo na bobo odifo ni di abobo osi mi said me di abobo ya me ni ma woda osi mi osi die mina se wo me se oya dan wo me enti o mo ani won awoda tabi o na Jesus Christ ehemfa ni ya tro se odi na woda ba kumpo odi no 25th December wakofa ahyedie bia eni ohumanu eni pa hwe masa hwe nipa edibro enya se bisi traffic ati mokola sa unya baby mfa cars are blocking mokola gbugbu shine kai kanesi baby ya o sheshe foni nyina sheshe no kanesi o kansi agogosi weshi baby ayesi awoshi topremanshi ana baby ayeden achoku ukokuma siman mu achoku ukotakaria achoku ukokofodia because of 33 years boy away mom de nyankopon ani onyam nyina ama ne se ebi kura preach se oye nyankopon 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 ama ana ya bonus ano ya bon nyankopon sotro ama nyankopon kasai David entimi nyi sekei yenu yanu say haram modada ye yache na ye ntrase ama mu nsisi ye bio mi ni bronya David na mi ni bio mo so da mi sane na mi di ya manyi no papa awoda eti Jeremiah sesai osi minue minna me maame se wo me ko onipa asase ni nyina ni ham asa yi aten amanya onipa asase ni mi nkoa mpacho 20 verse number 14 me try say awoda die is abomination Christmas 25th December is abomination it samankan asore etene Bible ehwehwem pon mu o say I'm trying to say and then wo we otiasefo seven previous adin wo trim nyansa wo trim wo ani wo aso wo hwene wo tiatiase school wanu ni brofo de wo school big na wo ye no me bacho wensua ehfa na 25th December wo Bible mu bi akwesi broni de baba bia ni asom omo de Easter ba ya bronya asom Christmas ya asom is Valentine Easter ya asom enne omo no mo kire ye se de ye hohoro yensa what hand washing day Papa, Yamran say, Jeremiah chapter 20, verse number 14. Or say, no many da our womb. Jeremiah say, no many die yet. Jesus Christ, now would na mudino, eating a musano. We are making what some na or show me hoy obew. Enti asia me man nimdia me man ni nti no na ye say o si no mini da wo wo mi Jeremiah say no mini da ye de ye wo no wom eda a me na wo me no eda na ma me wo no e ma wo nsira no e ma ye den ye nsira ade na wo nsira Jesus Christ o shia sa o broni pete no sa 33 years boy o say 3.5 years boy, say 34 years boy. No, me pa ya me man 34. Oni pa wa ba wi asa ba 33.5. Who did it? Say who did na oda? Na wo course of one chain. Amana ko jiw. Na mama me too for obuafu. Obuafu. Me ka cho say, sorry, your friend say, omukofa oniama no every Jerusalem no na ye ebusua akane o ebusua mu na ebusua no wa egudi a emrantie ne mabawa na ewum no ye yi egudie ni bi ne aton ne ye de abo emrantie ne mabawa no de ba de o de abo mo jetire oba de nshirae
Ayashi. Ayashi. Yes, yeah, Brenna Asu. Eti ya befa phone calls. Ya pamucho. Ya dawase. Ya nkwai. Hello. Aya mo akwa baba bi wa dwunju medie so papa kasa fun ni din de sai. Asante man pomapa ya damase. 2 p.m. Adum ni mobrohu na nanu madaroma. Omo boy ye ho ban de den. Yo, obete. Yes, ababa. Ya damase. Ya damase. Ashe. Yeah, that's it. What the quarter credit ampa? Annie. I say, hello. Hello. You ma ko baba bi o wa dwunju be so papa kasa free ni din say. Yeah, that's it. Touch my for your chiam papa. Be holy. Touch my ebusuafo ni bi no. Yeah, that must. Yes, sir. Yeah, that must. Annie. Yeah, that must. Metia nana American conflict Yeah. Toso nine. Nana yetia touch my henny. And you twafo henny. Yeah. Hello. Ya mo akwa baba bi wa dwunju medie so papa kasa free ni din de say. Hey, abro henny. Agro nana ya dase. Akwa ba. Yango. Ya da sibebre. Ya da se papa. Hello. Ya mo akwa baba bi wa dwunju medie so papa kasa free ni din de say. Yo papa yankwai ya chi akofo du afo nyina. Ya da mase. Yo. Ya da se. Yo.
deɛ maame no yɛ papa no a ɔmo ni a ɔmo fi afɔ anim akɔ sukuu akɔ university akɛseɛ woka bo nyinaa nsɛm a na ɔmo ahyɛ ɔmo gyina na ɔmo kɛsɛ woyɛ apala na nso na woba wo na wobɛkyerɛ duro nyɛm ɛnso bible ne da hɔ ɔmo nkae ɔmo ani firafira sɛnea Isaiah ne kaeɛ no Isaiah chapter 6 verse number 1 okay then my engineer firafira ɔmo wɔ asɔnso ɔmo nsia ɔmo wɔ nipa yɛ sɛbi sɛbi a yi sɛ wɔn nso ɔba yi ɔmo yɛ duro yi ɛnso ɛbɛbɔ nkurɔfoɔ asɔre deɛ ɛbɛbɔ nkurɔfoɔ ɔfoto ɔkasa ne wɔn nyama yankopɔ nhyira mu na ɔnka no Ashe. Hello. Yɛ ma akɔ baba bi o wadwundwum de so papa kasa free ne din de sɛ. Mbàjọ́ dídí àṣàlẹ̀ ẹ̀fẹ́ fún kejì trinity district. Yɛda mo ase. Kejebi. Ɛso kejebi ɛna ɛso kejebi. Yɛda ase papa. Yɛnkɔ papa. Mbàjọ́ ni ọmọ kan no ẹ̀fà bí ní ìwọ̀n. Yẹ̀hwẹ́ ẹ̀yẹ tòkòtò no a Mùsáyà lè bẹ̀ wà bá. But ẹ̀yẹ mbọ̀fó no ẹ̀yẹ sáré church no na ọmọ fífẹ́ nneɛma bi. Yo. Saa kò ní ẹ̀wọ̀n ilẹ̀ èyí báyìí. Yo. Nti the two Christians are already Mùsáyà n'akyi no. Yẹn Christmas. Yo. Mùsáyà ní deɛ èpèpè sɛ wà bá. Yo. Ɛgbẹ́ ní wà bá báyìí. Nneɛma bi na ọmọ fífi wò mu a ètò ɛnna hɔ filẹ̀. Okay. Nti Yɛda mo ase. wọ́n yẹ obi a wọ́n ti Mùsáyà n'akyi a wọ́n di buru a wọ́n di Easter wọ́n di Valentine. Yo. Yẹda mo ase papa. Hello. Yɛ ma akɔ baba bi o wadwundwum de so papa kasa free ne din de sɛ. Yo. Yo. Last month, I remember when you take a kind of but let's see the hour. We are there. Let's see the one. Yo. But the hour is there. You can get but let's see there. Yo. You didn't say you're wrong. Yo. Yeah, nice. I did. You never going to be a teacher. I don't know what you're going to do. And then nearby. So, very good enough. Not the people for your energy. Yo. Yo. I don't know what you say. I want to do. But the woman who can get by for us. But then you get by. What does it? It's very good enough. I'm not going to know. And then we catch it. Yo. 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 Aiko. Yo. Yama akwa bia wa. Yama akwa baba bia wa dwunjube die so. Papa kasa free ni din de say. Yeah, that's papa. You, papa. Yeah, that's it. Yo. Yo. Yeah, that's it. That's it, papa. Me say, nienti a me kinkan book and say book na kita me no eye 25% no na me mafa say eye no correct and 75% no me say eye ntro me pa cho book no a me kita me no
ɛne yɛatwerɛ Jesus Christ ɛwɔ mu ɛno na meekɔɔtu meyaw sɛ wogye di sɛ Jesus Christ aba sɛ yɛawo no sɛ yɛnwo no ɛno no ɛnyɛ me ayigbeni bɛsi mɛpara me nyɛ ɔkyɛ sɛ mfa me ho wɔn sɛ ɛne gye eti yɛbia wɔ adwene mu na yɛwo sɛ wobɛdi bronya na 25 na anim na mmom ɛyɛ anigyedeɛ adɛn na wonyi w'ani ne adɛn na woanyi w'ani ɛnora na 20 wɔyi Pacific date wɔyi ɛda bi ɛde ato hɔ sɛ twɛdeɛ mpɔkwa me nhyira yɛ ane Nana Agrada ɔba pa baabi a wowo biara wone wokunu Mr. Oduro Granting yɛda mo ase o yɛda mo ase a ɛnɛ mama me ne Togbega nso yɛnso yɛasɛbi ama yɛnam kurom a na amanfoɔ tenetene wɔ nsa wɔ yɛn so ɛyɛ ɔno a ɛnyɛ ɔno a ɛyɛ ɔno ɛyɛ ɔno a anka bodyguard fo di n'akyi yɛda mo ase nana one ukunu ai nana ya una wode saman ne to board saman ya wote Bible nana yɛda wase do yɛnyɛ wodan one onuanom Tenna TV edwumafo yɛnuanom a wɔn gyina camera n'akyi Eugene Pablo baako no Sayiram wɔn nyinaa wɔn ho pere wɔn so wɔn bɛboa ama dwumadie no akɔ so Tenna TV efi security so wɔn siesie ha mmaa bi a anomakye bi a yɛbɛto wɔn ha wɔn siesie ha nyinaa yɛbɛgyina saa akonnwa wɔ so ada mo nyinaa sɛ mo a mohwɛ yɛ wɔ Facebook mo a mohwɛ yɛ wɔ YouTube mo a mohwɛ yɛ wɔ Instagram mo a mohwɛ yɛ wɔ Jataba TV mohwɛ yɛ ɛwɔ Ɔsɛnkani TV Ɔsɛnkani ya YouTube Ɔsɛnkani ya Messenger yɛ kamo ase pɔpɔ na why na edi sɛ adwuma wi ai yɛnua Amauga ɛne Kofi Mpɛsɛmpɛsɛ ɛne yɛnua baa ɔbaa baako ɔhene ma yɛasantoa ɔyɛ de yɛfrɛ nsɛm krabo nanama jaba woka sɛ merɛ bɛfudi woyɛ special papa ɛde ma Ɔsɛnkani ya mekyia wo saa berɛ ɔte mu me ne Francis saa na wayɛ ɛyɛ ne de hɛ nkɔ yɛbɔ odin wɔ TV so yɛbɔ odin wɔ radio so nkɔ ɛde sɛ yɛbɔ me din wɔ bɛ mekyia yɛfrɛ sɛ Abraham Moshe wɔfa ya dankwa ɛya mekyia mo papa mo ne mo mbɔ me din a momfa ɔmo mbɔ me din ɔnso mo nim sɛ ɔmo nua meyɛ adwuma me nua no mo a mo nyinaa mo ni bro nyina mekyia mo Apostle Kadme na bɔgye sɛ nkɔ hɔ me de ekura so ane yɛda mo ase papa yɛkɔi Bigger quiz edi yiwasun nso so bro Ɔsɛnkani yaw before numbers na be before TV no so no 0548585867 0548585867 0277498188 0277498188 Togbega damn now so dear your friend saying director where there you bolo kakrebi or say asano kakrebi why na school no yam ko bi why afedi yam Yadamasi. Even I'm going to go
Hmm.